Ata manyo manso amanyoko no emu na ye kwakọ piemu ewe ye Bekwai na Bekwai na ye kwakọ gina no ne nyina ye de opese wo gina no opre ye mrahye edwa na we no akata manso amanyoko dimu ena mi gina opanyini eye Samuel eye Prempe ena wode nsam so dwa cheso bambotem go no mo a ne how ba akopa no se mabuna wo ho no mo no kamye se adwuma wonhyede ne mi dan se ne adwuma so na se bonsam ne bone panti no so no bibia tutu ye no be ye mrahye bedwani obego no moden na adwuma katua wo mu mabunu no enye bode nsam tudwa bra na ode ne form se komampenimfo Yamani Boni Isaac no menyo ene owura Samuel Prempe ya wo pre emrahye bedwam dibre e wo Bekwai abatom pesua so e twetwe nkomo na wode ne nkrata akoto NDC amanyoko ne mpanimfo abatom pesua no so anim ene wode tudwa se ne bota yesi na ni so ba akopa ene to pese wo emrahye bedwani ne se emabunu a e wo mensene ne mo bema wo mu adwuma aye okire mu se so obeye emrahye bedwani a sa botaye no obehwe se obetimi aduro ho se me ye babuna mo Bekwai na mehwe mpuntu a Bekwai nya se MPP bae ni mfie bebre abai amanyosem akoso wo Bekwai hai wo hwe mfie mpuntu bebre Bekwai enya na me nso me ye babuna sabi e manfo dadwen ye me dadwen na manfo hawo ye me hawo na wo se me nso bi dem ho jim na mbe ya amanyosem na me kwa abam na mko mpuntu ani nnwuma e de bra me manfo Tijani Hussein NDC amanyoko no etweretwerefo ono so e de sansemi etu ye bia nomination nipa mienu ana befae eye onua Samuel Prempe na Nana Osebonsu na me no kasa die first person a watumi afile ni ana sabre ye a yagina ha ma nonum aboyi die yegusu a ye twen de na so party hihye mu no obi a antumi emma biom unless a party aye hihye foforo bi e di amaye